free ho enti se bia omo asade a waya apiu kura na se nema asesa na se bia manso na sa asori biu na mo pese mu yi akua mo abo atenkura se free ho a eya mamre ne amane kwa so ne efa so aposifo mu locus e wo ho na ene se omu interest pa and Tamwa yes Tamwa commander ibai regional commander ibai okochia ohene ka che ne se eba na hensem no sa ma nya wo adwuma enye wo adwuma so ho and have they forgot to say nyo adwuma mumu de ne se mokọ na bia basabasa e bia sikrum ho a eno na mukum na monkọ ye fe ne say ayi ahemfie se yekoyi ohema afiri ho police wo adwuma no police wadwuma no now they head mama ohini ye wadwuma no na mahini mu a mahini mu a se bibia si na se ewo se yeyi ni free wa na yetu na de so ye wa mamre kwa so ayefa ye be fa sa kwa ne so ane ayo beni ye sumpa ye betumi aba yura ho aha ne free kokowo aha eni free eni kokowo eni ye ba yes ye ma beni ye so a yebetimi aba yewura ho aka se na sabiu ayi yenuanom yendi nsensem kra no se yewrete etimi aka bokon nsem so ye awi eti sabi ono ane kow ni nuanom kow for nsem no ntimi nka obetimi aka ma bibia ye kama so kow ntesa se jo ye nyini no kow ntesa wo ase se nipa mpese kow no eye bibia e wo ho no ha adwene o se jo enenye bibia nka me ne kura ka me ko Abene because no ahemfo no be press conference ka me anka ne me ko ene o de tena ha na nya adwuma so ba wo se adwuma wo adwuma bibiri ti wontimi en sorry sa wo kosa na ayi die so enye fe ayi DR Congo die se jo na pa video na ba wo ai e kwan ya mine collapse ye no ehu ne ehu pa ni patete